Mepakyɛw, na mekɔ sukuu. Ei, ɛne akyɛ. Form 3. Allah. Ɛna ɛyɛ Akwasi Adjei yi, ɔkaa sɛ mentɔ ankaa Ah. mmra no, metɔ kɔmaa no na wɔfɔɔ so faa me. Ei! Ah, nti na Maame, megya hɔ. ei! Wawo me. Yɛ nya aboterɛ, wo ba kɔɔto a, wo pere wo ho dodo. Na wɔ class sɛn? Mepaakyɛw, fɔm, fɔm tere. Afie bi mu nie ɔwɔ me 19 sɛn, 19 ahe, bia 77, 79 year bɛn mu nie, ɛno deɛ wo werɛ afi, na w'ankasa w'adi mfie sɛn? Mepaakyɛw, 54. Ɛna na wowɔ fɔm 2? Mepa, fɔm tere. Nti na kyerɛ sɛ w'abaayewa akɔdaa. Mepaakyɛw, aa. Ɛna ɔse tɔ ankaa brɛ no, ankaa a wɔredie. Mepaakyɛw aa. Nti wode kɔmaa no ne dan mu no. Aa. Ɛna sɛɛ berɛ hɔ no Aa, wɔyere wo. wɔne me daeɛ oo. Na saa berɛ no na wowɔ virgin wɔwo me. Mepaakyɛw aa, na memfaa Na bɛɛma wofa da. mo hɔ mo berɛ so hɔ deɛ na mobɔ mo ho ban hwɛ mo ho Oo, yie. na memfaa bɛɛma da. Na ɔwoo me, yɛse wo rape no nso yɛ a na ɛɛya, ɔyere wo saa no wonyaa feeling kakra maa no anaa? Mepaakyɛw daabi. Na ɛhyehye wo. Wahu? Wasere, kafra, kafra. Ei, Akwasi Adjei yi wɔwɔ plan o, na ɛneɛ tete nyinaa wɔn tumi wure pu saa. Na mepaakyɛw o, wɔwoo me saa berɛ hɔ no, ɔkɔ wora nso sɛn? Paakyɛw baako. Mmo, aka nokorɛ. Wokɔ, wokɔ heaven a, Mary, ɔbɛyi wuro su de asee wo kuu mu ntɛm. Ɛhɛn. Wɔn wɔfaa woɔ mmɔ kasa me wo me. Mepakyɛw, enti ɛma me nyinsɛnee. Oh. Na menyɛ bi da nti. Enti Nokorɛ. me maame bisaa me sɛ me ne hwan, ɛna mebɔɔ ne din. Enti me papa na ɔwɔ akwantuo mu, ɛna me maame frɛɛ no, ɔbaeɛ na wɔbɛhyiaeɛ ɛna wɔfrɛɛ no, ɛna ɔgye too mu. Sɛ ampa. Mpa, ɛhɔ no koraa mpo na ɔnnye ntom nso. Adɛn na mamma apolisifoɔ ankye no? Akyire yi ara no, obi, ad, me, na mewɔ adansefoɔ nti, adanseni bɛdiiɛ na ɔgye toom Ɔgye na too me ne mu. no teɛ. Obi a ɔwerɛ puu wo no, afei deɛ wo saa ne no kɔtenae? Ɛ, sɛ, mepaakyɛw, ne manyinsɛn nti. Ei, mmom wobɛgye me berɛ hɔ paa mmerɛ deɛ. Mm, manyinsɛn nti no, Na ɛsɛ ɛnneɛ, sɛ ɔgyeɛ na ɔgye na ɔhwɛ me. ɔhwɛ woɔ. Mo, toa Mepaakyɛw, so ɛ. Nti me ne no teɛ no, me ne no woo baako. Ankyɛ na mesan nyinsɛneeɛ. So yɛ dam Nti sheet mewoo case. mmienu. Ɛfiri hɔ de rekɔ no, mmaa asɛm nko ara. Papa yi. Ɔɔ, mmaa asɛm, wadi m'ani. Ah. Mannya awareɛ mu anigyeɛ da. Awurade. Na ɔno ɔnkɔ asɔre? Mepakyɛw, daabi. Ɔnkɔ asɔre. Ɛgye ɔnkɔ asɔre. Enti. Otumi tintim obi a wakɔtɔ Yɛkɔ nkaade. Awurade adidi a, Nyame anim ni, na mesu. Ɛwɔ Awurade ya. yɛ me danseni. Ao. Mesu saa. Meba a, mese, mesrɛ wo, yɛ me ho adeɛ. Na sɛ woyɛ efie deɛ no a, abɔ, ɛ, ɛ, Roman deɛ, sɔfo bɛhira so. Woyɛ asɔre Ah, deɛ, ɛyɛ efie wɔwo deɛ me. na asɔre deɛ no mɛyɛ. Wɔwo me na kyerɛ sɛ Wura po no nyinaa akyi ne ɛma wokɔtra hɔ no wokɔta wɔnyɛɛ wanyɛ wo ho adeɛ. Dabi. Motena dii sɛn? Mepa kyɛ saa. Moanya sɛn? Mepa kyɛw me ne no tenaeɛ mfeɛ 38. Wanyɛ wo ho adeɛ? Dabi. 38. Pa kyɛw Bɛsɛ dɛ aa. wɔwo me wei deɛ mede biribi abɛto kyɛ maame metwa w'abaa. Ma ɛyɛ nokorɛ. Metwa w'abaa Wodi wate. m'abɛɛtwa. Kyerɛ wobɛgye wo nsɛm kakra Mate. mmienu woanyɛ Oh, ade. Manyɛ ade. 38 years momfa nto me so bɛsɛ dɛ subira na no. Ɛndeɛ manyɛ ade. Wodi ma bɛtwa. Wodi ma bɛtwa. Bɛtwa. Ah, mekɔ baabi akra yɛse ah mɛdi nkwasi asɛm. Ah. Ah, wanyɛ me ho adeɛ. Ɔyɛ a wɔse ɔbɛyɛ. Ɔyɛ a wɔse ɔbɛyɛ. Wodi ma bɛtwa. Hmm. Ah. Wɔse ɔbɛyɛ. Mepɛ me nsam. Meda ase. Ɔda yi nkɔɔ. Ah. Anyɛ me ho adeɛ. Meka ɛyɛ nokorɛ. Meda ase. Aba na ɔtwa me koraa wodi me twa. Ɛfiri sɛ manyɛ ade. Mm. 38. Oh, 30. Oh, 38. Enti mepakyɛw me nkasa. Kasa maame. Enti meyɛ a mese yɛ me ho adeɛ no yɛkɔ ɛno me da biara na meka sɛ ɔnyɛ me ho adeɛ na yɛkɔ awurade adidi yɛkɔ awurade adidi a na mesu a wɔde ɔnya sika a wɔse ɔbɛyɛ nso ɔnyɛ na ɔkɔfo ɔbaa foforo meyaree paa. Ɛkɔ da bɛkɔ ayɛ hospital. Wanhwɛ me. Kaprɛ koraa wantua. Yɛyi me. Maakɔ ate ma ɔyɛ adwuma deɛ. Mepa kyɛw aa. Ɔyɛ deɛ adwuma. Sign nso ɔyɛ sign nso contractor. Ah! Ah kyerɛ sɛ ɛnyɛ sɛ wɔnni sika no bi. Wɔwɔ bi. Na biara na wɔmmia wo. Kasɛe. Ɛnti me me te meyɛ me ɔka sɛ mentena ho na ɔbɛyɛ a na mete ho. Nti meyare kɔdaa hospital no na wɔamfii me no ɛyɛ me ya papa ɛma meka kyerɛ no sɛ me ne no nna biom. Kyerɛ wayɛ me ho adeɛ ɔse ɔbɛyɛ. Na mede aduane kɔmaa me mma wɔ Nkran, mebaeɛ na ɔne ɔbaa na ɛteɛ, ɛna mese menkɔda no hɔ. Ankyɛ mesan yare me, mekɔdaa Accra, mekɔdaa Accra, me mma bɛfaa me kɔ Accra, mekɔdaa Ridge Hospital, ɛboro bosome, aberanteɛ yi ammɛhwɛ me, wammane me da, merekɔ no na me sika da ɛdan mu. 6 million. Mehwehwɛɛ sika no ara manhu. Wɔkɔgya yɛn no, wɔkɔgya yɛn no, wafa sika no. Wɔn asan afa wo sika. Ɔka kyerɛ Na me bɔmbɔ kra sɛ. tema ɛbɛn. Abi sɛ mo frɛ no. Wɔka kyerɛ me sɛ. Na mmarima bi bu mmaa kwasea wɔ Ghana ha nom Me sɛ deɛ dodo. kwasea a ɔbu me nti ayɛ me ya. 38 years woanyɛ ɔbaa ho adeɛ. Ɛna me so Na wo ate. maame nom na medi wɔn ho yaw. Obi arepu obi. Mobɛ me ama no akye no no. Wɔse ɔnyem nti ɔnwale no. Ɔdɔ bɛn na ɔbɛnya ama no? Na maame pɛ no mu akɔtena awale ho 38 years, yɛanyɛ ne ho adeɛ. Na basaa. Na maame resu gu ne yam, wɔkyerɛ no wawu agya ne mma. Wɔwo me kafra wate. Eti sɛ wo ne ne nkwadaa ɛwɔ mu yɛ sɛn? Ah, papa no ɔwɔ yi. Wɔwɔ Aduam hɔ. Ka sɛn? Mepa kyɛw, enti mekɔdaa ɛ ɛ me mma no bɛfaa me no, na ayɛ sɛ wɔafa me sika na nkwadaa no sɛ me meɛnkɔ, wɔbɛhwɛ me. Nti yɛkɔeɛ no, mekɔ kɔdaa Ridge Hospital Accra, ɛhɔ na nkwadaa yi hwɛ me. Wɔn sika sa, ɛna me save bɛ ɛyi olotobiri bɛkɔe. Ɛna me me ba panin na me mesi menni hɔ a, ɔno na ɛnni adeɛ. Enti mesomaa me ba no, ɛna ɔkɔeɛ, ɛna me me ne wɔn kasaeɛ na ɔyii me sika ɛna ɔde baeɛ, ne nyinaa san. Aberanteɛ yi ammɛhwɛ me, wɔn nso a wɔammane me, me sika nso a wɔamfa ammrɛ me, ɛyɛ me yɛ yie. Nti mebaeɛ no, ɛna ma mebaeɛ na ɔbaa wɔ ne, ɛyi, wafo ɔbaa a wɔne no Na wo teɛ. ne no nte fie baako mu? Na me ne no te fie. Nti wo yare kakra akɔhwɛ wo ho Mekɔhwɛɛ yadeɛ, babaa, wobaa no akɔfo ɔbaa bɛ. wakɔfo ɔbaa nti mekɔtenaa Me maame store mu. Ah, Ɛyi, Awurade ɛyi, Nyankopɔn. mekɔtena ɛ, ɛyi, store, ɛ, Kio, yes, container mu hɔ. Ɛda a yɛasi ne store. Aha. Awia bɔ koraa ɛhye me, ɛyi mu no mentumi nyɛ aduane. Nti mekɔ, kɔdaa store mu. Mekɔdaa store mu, ɔba me ada, ɛna mese, sɛ wantua me sika Wɔba ama store me mu hɔ ne a, ah, wabɛda. waba hɔ, ɔne me bɛda, na mese, me ne ne nna. Ɛberɛ bɛn? Wakɔfo ɔbaa. Ah, Awurade. Wakɔfo ɔbaa, wo ho koraa nyɛ m'akɔnnɔ. Enti sɛ woantua me sika ama me a, me ne wo nna. Ɛnna ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ no, me sika a ɛwɔ ne hɔ no, ɔmfa mma me, ɔmfa mma me. Ɛkɔm de me. Mese mekɔ akɔgye sika no, mekɔeɛ a, ɔbɔɔ me papa. Ɔbɔɔ me hyee m'ase wɔ ne dan mu. Na ɔbaa no wɔ hɔ. Ɔbaa no se sɛ me mansɔre amfiri dan mu hɔ a, Ɔba abɛtena me so, deɛ ɔba ɔba abɛyɛ me no, ɛnyɛ Ɔno asɛm ɔbaa no ketewa. wabɛtare ho no. Ah, ɔbaa no sɛ me ma asɔre amfiri dan mu hɔ a, ɔde ɔba abɛyɛ me wɔ dan mu hɔ. Nam sɛ, hwɛ, wonim kwan a yɛfaa so a yɛsii dan, mabrɛ wate. Wonim akwan a yɛfaa so a yɛtɔɔ mpa na me matena mpa no so a wose me me nna so, meyɛ ɔbaa a ɔba abɛtena me so. Wɔkɔdwaree, wɔbaeɛ, wantumi ammɛtena me so. Ɛwɔ sɛ aberanteɛ yi ka kyerɛ me sɛ mankɔ a deɛ ɔbɛyɛ me, wakɔfo obi. Wakɔfo ɔbaa me me se me ne ne nna no akɔfo ɔbaa no Papa no me gye ne me picture. ba abɛda ha me me ba abɛda ha. Makɔ ate ma wo kun wɔ ne picture. Me ba ma me wɔ nti ma nfa ama. Oh yɛde too so na Ghana fo wɛn na ho ɔfɛ a wode yɛ wo saa no kasa me maame. Nfa nkyɛ me nti wɔsɔ me mu twee m'ase a me pirapira me nan ho wɔsɔ me nan wɔtwe me bɛhwe anim hɔ mede ahometeɛ. Memmɔɔ dua da, nso ɔmaa me bɔɔ dua. Ná ɛyɛ me ya sɛ mabɔ dua nti na minim sɛ merekɔ fie no, wɔbɛba. Ɔne, na ne sista wɔ hɔ. Ɔne ne sista bɛba sɛ, Kwate maame pa akyɛw, Da ne dane dua. wate. Ɛyɛ me ya sɛ wɔamma. Adeɛ kyee wɔamma, saa yɛɛ me ya. Ɛnna me maame, Gyegye na abɛka kyerɛ me maame sɛ me mabɔ no dua. Kwate maame mmɔɔ dua da, na adɛn? Na mese, Maa, wɔwɔ kani, bra, deɛ ɔyɛ me, ɛkɔm de me. Me sika wɔ no hɔ, ɔmfa mma me, ɔmfa mma me. Wɔyɛ adua ɛɛ wɔma ɔbaa no sika nso ma ɔyɛ aduane. Ɛno nti na mede ahometeɛ no ɛna Bɛrima no kɔka kyerɛ kɔmfoɔ bi a ɔwɔ hɔ, ɔbɛka kyerɛ ma mese mate, mɛdane ne yɛkɔɛ ne yɛkɔ daneeɛ. Yɛdane wieɛ no, ɛna mese me sika wɔsɛɛ me da. Ɛna da no duru hɔ no, ɛboro kakra nso bɛyɛ ne dɛn? Ɛda no duru hɔ, wɔde sika no reba a, watua kakraa bi, ɔse ɔntua deɛ aka. Baabi a mepɛ biara memfa no nkɔ. Mepa mo kyɛw, me ne no gyee prɔt, ɔresi dan no, ɛkyerɛ sɛ nka ɔsi no hɔ, mekaaka, wansi no hɔ, wasi no ɔmaa me prɔt so, ɛhɔ deɛ wɔma me bi. Menni baabi da, baabi a meda wiase, me mentumi nya aduane koraa nni. Wo ne ne so na ayɛ dan no? Me ne no yɛɛ dan no. Prɔto no yɛgyee yɛ no ɛwɔ hɔ. Mehia prɔto no sɛ mɛsi dan no mada mu na m'akoma atɔ me yam. Nti ɛno nti na wode baeɛ? Ɔde me sika mepa Wo sika no yɛ sɛn? Ɔbɔ me sɛn? kwasea nso wanyɛ me ho adeɛ. Sika no. Ɛma werɛho koraa. Sika no ɔgyee 10 million baako ɛna ɔgyee ɛna ɔsaa ɛfaa me 6 million. 16. Ɛna ɔsaa ɛfaa me nkyɛnsee enum baako 800. Kyɛnsee a yɛde bɔ dan so. Mepaakyɛw mmaako mmaako num. Wɔde kɔyɛɛ dɛn? Wakɔtɔn, ɔkɔtɔn dii. Ah, bɛ, ɛ, ɛ, ei, papa bɛn na wate ne tunu mu ahua sei? Ɛna ɔsaa ɛ, ɛ, wɔ, me mmɛ, manɛse, meyɛ kua, manɛse ɛmmɛ a mese mɛtua akɔdua. Wɔn, me, medɔ afuo no, ɔtua hɔ akɔdua. Wantua ma ɔpɛ sii. Wɔde mmɛ no kɔguu awia so ma mmɛ no sɛee. Mese mɛgye no hɔ. Wɔ, wɔtwi. Wɔtua sika no, wɔtua sika no, wɔde 80 million na aba. Sɛ ɔntua biom baabi a mepɛ biara memfa no nkɔ, wɔntua sika no. Wɔde sika sɛn na ɛbaeɛ? 80 million. Ɛna Ɛfiri sɛ ɔde. wagye 10 million baako, 6 million. 16. Ansa na ɛ 4 million Na nso kyerɛ baako, sɛ 20. nkyɛnsee no, ansa na mmɛ a watua kɔdua, mmɛ no koraa metu tɔn a mɛnya bi atɔ aduane adi. Ɛkɔm Enti de 80 me. million na ɔde brɛ wo, ɔde brɛ wo sɛ deɛn? Aa, wɔde ɛbrɛɛ me maame na me maame ka kyerɛɛ me sɛ sika no ɔde, ɔte a, mebisaa no, ɔse ɔntua biom. 80 million no, Aa. ɔde brɛ wo sɛ ɔde resum wo anaa? Mennim mmom meda ase. Enti sika a ɔde baeɛ no, me mehuu na meka sɛ, Na adɛn na wode sika wei no abrɛ me? Ɔse ɔntua biom. Baabi a mepɛ biara memfa no nkɔ. Na ɔde brɛɛ wo sɛ sɛn ba? Mente ase, ɔde brɛɛ wo sɛ Ɔde dɛn? brɛɛ me sɛ ɛka a wɔde me no. Gye. Mennye. Seesei awadeɛ no nni hɔ. Ɛfiri hɔ no, ɔmmaa makɔ nhoma da. Wonkɔdaa ne so hɔ da? Daabi. Nti Sɛ ɔne mekɔɔ hɔ no na ɔbɔɔ me nti ɔne twee ɔbaa m'ase foforɔ no, nso te? ɛna ɛteɛ. A wɔde charity a wɔte hɔ ɔno na ka kyerɛ me sɛ wode tena dɛm hɔ Mmaa nso wobɛhu deɛ deɛ mabɛyɛ wɔ wɔahu deɛ ɛde yɛ ne wɔyɛ me nua baa yɛ me mmɔ wɔbɛkɔ akɔtena hɔ wɔyɛ me yɛ wɔnim me deɛ yɛ me ɔkyena yɛ me eww Mɛkumaa te mmaa fie hɔ deɛ. mɛkumaa na ɛse wɔntena hɔ na ɔakɔ akɔyi ɔbaa no ho ayɛ mɛkumaa no yɛ me yɛ Akosua Kobi Akosua Kobi yɛ me yɛ me yɛ me ka kyerɛ me sɛ kɔkɔkɔkɔkɔ gyegye ɔnwaa wo ɛ Ayi ɔbaa ne akɔfa charity yɛ hɔ akɔyɛ ne ho adeɛ nansa yi koraa mate sɛ yɛse wɔ hɔ akɔyɛ ne ho adeɛ na me ɔbu me kwasea deɛ me nkwasea buo sika prɔtwɛ ɛgye yɛ ɛɛ sika kaa wɔde me wɔbu me kwasea Abusua ɛti me werɛ aho me ho saa. asɛm a maame yi kɛ Ghanafoɔ ɛmu ɔya o sɛ obi Ogyina fam tere na papa wasoma no so ɔnkɔtɔ ankaa mmrɛ no asɛbisɛbi wakye no adi na awurapu no maame abɛsiriw a nnɛ waduru ne mpanin fie so saa tam tete hɔ bɛgye me brɛ yɛse ɛneɛ ware no wɔne wo atena na ne maame ne ne papa mo antumi anyere bɛɛma no ama no anyɛ ne ho adeɛ wo maame ne wo papa ankasa maakɔ atena medi wɔn yaw wɔn te ase Mepaakyɛw me papa deɛ wawu. Wo maame wanyɛ ade koraa wanyɛ ade. na moantumi amma no anyɛ ne ho adeɛ ne na tena 38 years na bɛsa da subura na nokora sɛ papa na ɔbubu ani no wasɔre ɛyɛ deɛ ba asɛm a hwɛ kwan a ɔde maame yi fa so ɛɛbo no twe no ase ɛyɛ no deɛ wɔpɛ biara basaa ɛma maame panimu sei ɔni baabi da na wanya baabi ano aduane adi ɛte national television so ɛsu supɔporɔ ahini no papa a yɛfrɛ wo sɛn ne din ne sɛn akwasi agye yi a wɔ sanfo aduam papa hwɛ ne yie o na deɛ nipa guo no ɛno ano otwa hwɛ ne yie ɛne wɔbɛɛ charity yɛ asɛsɛ atofo kyewa wo na wagye nkunkyire abɔ soɔ no apaa yɛde bɔ takyi ɛnkyɛ ne yɛde hye baa akɔsie kɔbi Wɔse menkɔ kɔkɔkɔkɔkɔkɔ. Ɛnam sɛ Ante adeɛ a akɔhyɛ yɛdi kɔbi wɔ wo so ha ada yi. Wɔno na ɛyɛ bebrebe. Wɔno. Nyaboterɛ yi. Mate. Minister Champɔ brem. Audio korɔ no mommɔ ne yɛntie. Pamokyɛw. Ɔka kyerɛɛ me sɛ menwaa no ma mewaa no ma papa no gyee me nsa ne abusua nyinaa traa ase gyee me bɔɔ kɔkɔɔkɔ ansa na ɔse ɔde rekyɛ me nso ɔsan ma metua ɛso nsa. Ɔsan bɛhwɛ ne mma bi a ɔde gyaa me me a nam sure. Me ne no te ara fi teteete, nyɛ nnɛ. Nna kakra ni, bɛyɛ mfeɛ mmienu ne ɛfa ni, ɔse ɔnwaa me, ɛɛ, na menyɛ ne ho adeɛ. Ɛho adeɛ yɛ no so, deɛ ɔyɛ sɛ menyɛ no, meyɛɛ sɛ meyɛ no, ɔse ɔmpɛ no ketewa saa, gye sɛ bi a meyɛ no 300 million. Me nso saa sika no, me m'abusua koraa, abusua nyinaa koraa hwɛ sika no a, menni. Ɔno na ebie n'ano sɛ ohia 300 million wedding. Ɔboa. Ahaa, wɔ wedding, Gyegye wɔ wo wedding. boa. Ne maame no, ne maame koraa deɛ, Gyegye wo boa, nkurɔfoɔ no ne menka ade nyinaa, mekɔ, hwee. mede Me ayi, na megye me ne sika anaa me maame? Comforters of Christ. Obi a me maame bɛba mu. Nsa ne kakra ne ade ayi sra ayi ɔfɛ sɛ coke kakra sɛ ɔmo de boa Ɛma me nka nsɛm na deɛ woka no gya ka wo boa. Mekɔ bɛ mpire no wɔ sɛ kyenkyere a maa nyɛ anyɛ Wɔboa. wɔ Agya na wokyɛ sɛ na Oh wopɛ sika awo price yi de na seesei woagyae. Woyɛ ataa enti yɛfrɛ wo awo sɛ wowɔ hɔ a mesrɛ wo brɛ mu ma me maame ataa. Nti ɛbaa saa no afei me yere me ne na teɛ me ne na te nam biribiara kamakama mfie mmienu ne fa. Ɔsɛ ɔwɔ ɔne me nna da. Maka biribiara du baabi ɔtumi ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ de wagye me akyɛ. Sɛbe wagye me akyɛ. Ɔboa deɛ ɔka no ɔboa. Na wayɛ sɛ twe bone de ade ɔsɛ Ɔboa deɛ ɔka no bia ɔboa ɔnni danseɛ bia wɔ baabi Me maame wui. Ɔnka Me maame nokorɛ. me maame no ka kyerɛ no me wui. Ɛna meyɛ sɛ me yɛyɛ mmarima num. Na meyɛ sɛ yɛsɛ yɛde adesrɛdeɛ mmaa no akorafoɔ no na me ɔpɛ na fɔɔ mi na me tua nam sɛ ama bɛgyina mu na fa bɛyɛyɛyɛ Ɔboa wo wɔ 4 million ka wode bɛma me. ɔbɛyɛ ne deɛ nti akorafoɔ 4 million mo hɔ na Mese ɔno wɔnyɛɛ ansa me ho wɔn sa yi adeɛ maa nti no na ɔde akorafoɔ brɛ wɔn me nyinaa yɛayɛ wɔn ho me me adeɛ nua me me wɔnyɛɛ bra me ho panin adeɛ de brɛ me nti sɛ menkɔ me akorafoɔ yere no nso me ɔnyɛ me ara meyɛ me ɔbɛyɛ me ne deɛ me me maame me obɛsi ara n'adeɛ meyɛ a me deɛ. handkerchief baako na 100,000 me maame wui o me bra panin me bra panin nso n'akyiri mu anaa ne me ɔno maame ko papa ko ɔno nso ɔno nso wuiɛ Ɔno koraa de wansi aseɛ. Ɛne ɛyi nti mehwɛ Mesi abusua aseɛ no ayɛ koraa dɛn? na frɛ no Wakɔfo ɔbaa abusua fie panin hɔ frɛ no. Wakɔfo Ɔno ɔbaa ne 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 nkurɔfoɔ ti nyinaa mesi frɛ no. aseɛ hɔ ayɛ dɛn? Nso ɔde aware no ɔnware me. Mesi Ɛne sɛ aseɛ hɔ maame ayɛ me dɛn? nso Wayɛ me fie basaa. nso Hwɛ mmerɛ a na ne me maame metenaeɛ nko na ara na wonya teɛ. me ho adeɛ. Ɔwuiɛ na me maame wɔ Ah, ba wayɛ baako pɛ bɔne ɛna ɔde papa. akɔsrɛ no firi ne kunu Wanhwɛ hɔ yɛ a ɔbɛtra Nyankopɔn fie. bɛtua wo ka. Nti me Wonhu meteɛ a ano na da. meka sɛ na Wo sɛ sɛ mede nkurɔfoɔ wo aba agye abɛka Nyame ho a na wobɛhu deɛ ɛsa. Nyankopɔn Nti bɛyɛ na wo. sɛ ɔde me kɔɔ Yerepa. Ɔde me kɔɔ ɔyere pa hɔ. Ɛna Ɛma me ɛyɛɛ ba dɛn? me ne wo mma mma mmiɛnsa. Barima kumaa no frɛ no sɛ, Ɔ, deɛ ɔyɛ no wonnyae. Nti ɛma ɔno ara ba barima no ara na frɛ ɔyere pafoɔ no sɛ yɛmma ne maame no mfiri hɔ. Na ɔno ara ɔnim nea ɔ, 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 ɔha ne ho. Kurom ha woba Kuradu a hwan na bɛbisa? Obiara. Ɔno ara n'abusuapanin yɛ Baworo Nifahene. Wobaa ne nsam a, asɛm no nyinaa wɔ ne nsam. Nti ɔde me duru hɔ a na deɛ ɛteɛ no. Bakyɛ wo, wo, Wɔboa. wo wɔ hefa? Deɛ wɔka no nyinaa Me, wɔboa. mewɔ Asante Bɛkwae. Asante Bɛkwae ankasa. Ah, Aduam, ɛɛ. Daabi nyɛ ɛhɔ, wofiri hɔ a na ɔ, kuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Aduam. Sanfo Aduam. Ahaa, Sanfo Aduam, ɛɛ, ɛhɔ na mewɔ. Ahaa. Mate Bawura ɔpanin, nti wo nifa deɛ, hene, ɛɛ, me, ɛyɛ me me ba, ara me nana, mepɛ Bawura sɛ nifa hene mebisa no sɛ, nsɛm bi kakra, Bawura nifa na hene mesan sɛ, afrɛ wɔn deɛ wo, onim wai? sɛ me ne wo na ɛte hɔ, ɛfiri sɛ Ɛɛ, me nti meka mɛma me kyerɛɛ wo panin nso sɛ, ne wo adi. sɛ woanyɛ me ho adeɛ a, me ne wo nna no. Woanyɛ me ho adeɛ a, me ne wo nna no. Ɛfiri sɛ, ano abɔ m'akɔnhoma da. Wo, me ne wo teɛ bia, me ne wo teɛ nyinaa, woka kyerɛ me sɛ, wobɛware foforɔ aka me ho. Wode me ka, woantua me yare kɔdaa tati ayi, eh, Ridge Hospital, Accra, woanhwɛ me da. Woammane me, woamfa me sika ammane me, mba abɛgye me sika a, maba na mba abɛgye me. Otwee m'ase bɔɔ me maternity ne wo nua kɔhwie kɔ bi, ɛseree pasaa, na wɔrepɛ me aboro me. Enti me deɛ, me ne wo na gyee plɔt no. Meka ma w'aso ate. Prɔto no, twa me deɛ ma me, na baabi a meda no, mempɛ. Saa ara na me sika nso a ɛwɔ hɔ, wontua nwiae. Hwɛ no yie, na sɛ mede m'asɛm ma Nyame a, ɛkyɛn aduabɔ. Ɛda no deɛ, prɔto deɛ Broken wobɛtwa me heart deɛ deɛ ama sɛ me. ɛni mu maame fo o. Ɛyɛ asɛm Prɔto no a o. me no agye, ntwa me deɛ ma me. Maakɔ ate ma papa yi asɛm mu no ɔse wɔtu ɔde ɛho ɔyɛ ɛho animu. Wɔboa. Wɔboa. Wɔboa wɔtwa torɔ saa wɔboa wɔn ho mepa kyɛw o me nyɛ mo yɛ no a yɛ hyia Wo ba yɛ a. deɛ deɛ ɔdi kan anaa deɛ ɔtɔ so mmienu. Mepa kyɛw first one na me nyinsɛn yɛ no ɛna wɔn mu bisaa me sɛ me ne hwan na ɛnyɛ na me si gyegye ɛna yɛ sɛ ɛ m'abusuafoɔ bɛɛ nan ɛhyia yɛ. Ɛna sɛ yɛfrɛ no a ɔgye tom no, ɛkyerɛ sɛ hɔ no mpo ntumi mfa mpanimfoɔ nyɛ nkoa berɛ a yɛabɛtena aseɛ. Saa. Ɛna wotu nsa kakraa bi. Ɛde gu soɔ. Ɛnyɛ sɛ woatu nsa, me tiri nsa, waboa. Ɛneɛ o, deɛ wɔka no nyinaa aturɔsɛm. Ah. Adɛn na ɔyɛ awerɛho saa saa gyegye? Nti wo nuabaa bi ne me a. Ah. Hyɛ! 38 years na ɔsɛ wokɔ ɔyere pa ɛno mo yɛ anka ɛhɔ no manka nwie mepa kyɛw obi kyerɛ me sɛ menkɔ hɔ ɛsoro hɔ na akɔ ɛyɛ ante na hɔ mekɔ ɛyɛ no na ɔmo bisa me sɛ hwan na mede n'aba na mese ɛyɛ me kunu nti ɔmo ɛyɛ ɛfrɛ me kunu no ɔmo gyee ne nɔmba ɛna ɔmo frɛ no ɔmo frɛ no no ɛna ɔno a. wɔn hyɛɛ ne da no ɔno ara kaa sɛ ɔbɛba da sei. Wankɔ. Wankɔ. Ɔbɛba da sei. Enti ɛda no duruiɛ na me mekɔeɛ no, wɔn se me kunu no ara na ahyɛ ne da nti wura mma no nnuru hɔ. Mese ɛda a wahyɛ ɛkwan wa no wɔn se mentoo me bo ɛbɛba. Ɛduru hɔ a me mekɔeɛ wamma. Mewɔ hɔ ara ɛna wɔn ka kyerɛɛ me sɛ wɔafrɛ me kunu. Wɔse ne ei wate atwa ma ne nan mu abu. Ɛna mese ei ne nan mu bu da bɛn? Me koraa meba mehuu no na ne nan mu bu da bɛn? Ɛhɔ ara na ɔno ɔfrɛɛ me ba kaakyire abarimaa kaa ne nyinaa kyerɛɛ no sɛ me mede no akɔ hɔ. Ɛna me ba no frɛɛ me, adeɛ a me ba no yɛeɛ no, ɔfrɛɛ, ɔgyee wɔn nɔmba wɔ, me ba no gyee wɔn nɔmba ɛna sɛdeɛ ɔsi yɛɛ wɔn no nti amma wɔn anka asɛm no. Ɛna merekɔ ara na mekɔɔ m'adamfo bi hɔ, na menhuu mo da. Mehuiɛ na ɔrehwɛ. Ɛna mese, Ei, wow! Awurade, mehuu no ntɛm a anka menkɔ hɔ no. Ɛnyɛ hwee, yɛn nyinaa adwuma baako Meda ara na ase. yɛyɛ. Enti ne yie mu na Ɔma yɛpɛ. anka nti na ɛma Ɛnyɛ mekaa sɛ, hwee, Ah, mehu ɛnyɛ yi a, hwee, anka mankɔ hɔ. ɛnyɛ hwee. Ɛna yɛ sɛ, mede mirika Ee, papa bɛsi Awurade, ama ba agye ha. atom. Wabu me kwasea, baabi a meda nyɛ. Na mepaakyɛw o, Agya Kwasi Agyei, Sanfo Aduam, sɛ woretie me a, asɛm yi a yɛ maame reka yi, wogyee peneɛ sɛ wo ne yɛ bɛkasa, ɛduruu hɔ sɛ yɛrefrɛ wo no, afei woate akɔtɔ mu. Sɛbe asɛm a maame yi reka yi, ɛmu ɔya, suhyɛ fa yɛ mua. Ɛnti na yɛpɛ sɛ yɛte wo nso deɛ wɔreka no nkyɛn no, yɛtie wo nso w'amako. Maame yi kasa nyinaa wɔresu. Na makɔ ate ma wo mma no asɛm yi ɔmo sɔ mu sɛn? Mepaakyɛw mmaa no deɛ ɛyɛ ɔmo ya sɛ me papa ne ma ɔmo papa ne ma tena mfeɛ dodoɔ no ɔnyɛ me ho adeɛ nti dabi ɔmo ka sɛ ɔpapa na bɛɛma na kyɛ sɛ meba TV so ama mansa ahu me ɛno na ɛyɛ ne ya Ɛne me nso fɛre. me atitiriwfoɔ na ɛkɔ TV so. Mo mo ah magye wo atum. Ah na ɔba TV so koraa na ayɛ sɛ Na Mo. sɛ obi bu kwasea na ɔde ba TV so a, meda ase. Mo. Wahwɛ. Ah! Ah! Makɔ Atema, ka na anka wobɛyɛ ɔbaa kokodurufoɔ Ah! paa na Ame deɛ nyɛ aware agorɔ. bɔne na aha wo. Me na meka kyerɛ wɔ, meda ase. Ah! Wɔn hwɛ me, wɔn bɛhu sɛdeɛ mesi teɛ. Me, me Kokoduro kurom, paa. ɛnyɛ asɛm ketewa. Wei kae sɛ ɔgyina Ah! Assembly Woman Ah! na wɔto ma no Ah! ɛwɔ Oh, wɔn mantam mu. Assembly man ba ɛyɛ koraa, wɔn kaa sɛ menkɔ gyina bi na mese oh. Menkɔ nnɛ Nana deɛ. Agyei, ade a wode ayɛ maame emu ɔyɛ o. Na mmarima yɛ a monhwɛ biribi, ɔbaa de yaw kasa a ɛyɛ adwuma o. Enti Charity no seesei Mark Atema ɔne papa no na ɛteɛ. Mepaakyɛw aa, me me fira me yare a me firi Accra baeɛ no na yɛ sɛ ɔkɔfo ɔbaa no ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɛɛ me me se me ne ne nna biem a wakɔfo ɔbaa ne ne nyem nti sɛ me bɛ fie hɔ na me hu sɛ ɔbaa Baabi ɛwɔ a hɔ. waduru yi wakɔfo ɔbaa ne na nyinsɛn. Aa wanyini o wakɔfo ɔbaa ne na nyinsɛn ɔbaa no koraa ɔkyɛɛ me wankyɛ me a yɛbɛyɛ pɛ. Ɛna ɔne saa ɔbaa no nyem. Nyem na Ei. wei a bɛka yi nyansa bɛn na ɛwɔ mu ɛna me se mate sɛ woyɛ bɛrima bi a wobɛtumi awaa mienu afiri hɔ ɔmo ama kɔ homa da wanka sɛ wagyaa me o wɔse Ɔba akɔfa Na ɔbaa ne Mark ne Atsema, nyem. woabɔ w'abusua panyin amanneɛ? Mepakyɛw, m'abusua panyin no deɛ, mmerɛ bi a mebɔɔ no amanneɛ, ɔse Wayɛ wɔn asɛm no deɛ, toro kaa. wɔn, ɔse wɔne deɛ ne nɔmba nim hɔ mmom, na da a ɔbaeɛ no mebɔɔ no amanneɛ, ɔse ɔne deɛ ɔnim sɛ me ne JJ na ɛteɛ. Ɛna mese, o JJ no wakɔfa ɔbaa. Ɛna ɔse, na sɛ ɔkɔfa ɔbaa no ɔbɛtumi ahwɛ mmaa mmienu yi? Ɛna mese, Ah! o ɔntumi nhwɛ me. Mese ɔnyɛ me ho adeɛ, ɛno na ɛyɛ me ya. Mese Na adɛn na ɔse ɔbɛyɛ wo ho adeɛ a wose agye sɛ ɔyɛ no 300 million? Wɔboa, deɛ wɔka no wɔboa. Ɛnni baabi a yɛntorɔ, wɔboa. Yɛntorɔ ampa. Home, Mepakyɛ yɛtorɔ. home, ɔhome, home so na asɛm no Meda yɛ ase. wo kasaeɛ mu yɛhu baabi a asɛm no nokorɛ no wɔ.